eba na ne yepesi edi hu nkomo ne hu de eba ye ready edie na enam sombema maame ono nko a anansa papa ono nko a na ono na ehye akwada edie na wo hunu de afa ho na ye ni nkomo mfa ho yo mi da se ohemu a ye ya na mfem owuo single parenting and our jaye single parenting ejin say yes ehemu dia okay ye mfa owuo single parenting no ye be fa our jaye single parenting and third one ye de omo anware no de ne out of wedlock single parenting ana and say ne be company for because empra single empra che empra single parenting okay and ye be hu ni mienu ye be hu divorce no ne empra twen no that is na hu no ne di kan no ansa na obi be friend ho say o ye single parent na say bi etisa no na ejina enema na ye boys no so SOMPA ba bi ho no mo a oni obema na wo ni subanti no be manager no na ka oni ne ba na nsan kura mpo de ebi no hyeda wo ya hyeda agya aware ya fro won afro ho single parent e ma de say e ma no form single parent association enjina ba ne sa na oba no agya abofra no boso na oji abofra no boso da bia me ka kire mo ma say mo de mo ye post office box ya di letter na fam abepie okay yeah post office box any the letter na say mo de aba ne ma ye that's right and ultimate ka say me ma me ba no nko be ma no ho so obi wo ha woni se be ma ne nya asem a wo say me ma hu akoda ne bi na ya na wo ho ye me se kire say abofra no be duru ba bi no was me hwem papa minimum abofra bi a mani nie otwe sika say wan che me papa asembeto ndi maame na wo di abofra na sia mana akosuku abo no ho ka no da kro pe abofra no ko ni papa ho enji na ogi no boss no na me fro agya boss ogi boss keke enji ama wo asetan no kra na emoa na se wo de didi wo mpe ne se oba na ne be ma wo ba na bi kura aware ne na aguo ana se bi kura na mpana twi mu ena de awo ne bae na wo se wo ne be ma ne nkasa be ma ne suba anya wo fe etu ma be ma ne enhu akoda no wo se ya na ema no wo ho ya wo sere ayese wanoa emo no wahwiagu anwem oya den ya abofra no obi no de ne ba onyi no be hwehwe ne papa ndu kura wo hemu kura se wo de ne kosie se den ya ochina asem si ayese ne papa wen na ne papa wen no obeka se be wonko na awo no enti wanya ema ba won Moses wo no owo ba akumbi no so awo awie enti aware no se ne tibia no agyae osime ya mehwe me ma ya ohwe o ma akosi da ben awosian be ma ne din samfo mitimi ntransamfo ho mesese misumi ye adwuma mehwe ma de no asesa nkura no no de omo koba oba bi frem so asesa ne mafri kro bi so bankran oba hye brase wankra be ma no eti be ma ne nim ba bi owo na de say ya and say ya ne ya say abofra no fan papa mra na wo ka che abofra ne say odi papa na say aya na ebi mu de mate otimi ka se ka chen say papa ewu ana papa etukwan omuta yisu o papa etukwan se ka se ne papa etukwan de a ene ya da se ne obi enti mebusa na sem na nso ade ba kwa beso omuti ase ne se wuchu mutan akoda no obe ena eda yensanhwe akoda no susu ohia papa no enwo ohia papa no wontete mu maame bi a wo se ni ku agya no nti o ma mofra ne nkone nkyai na ode ne ku school okọ university wieye ena obi se opese obeware no ekobisa maame na o se o de papa kra mpo de nti de ye baby bi ha ena brand no fa na chi ekọ won krum ho ena ko hu ne papa no ne papa no se ini ba o oba na agya akoda na boso no se semenso me ye oba no ho ade na me mfe ma wa me so me nya bebi ene odi abofra no ye din no kokko ne mame no no so afere aka be se ko ye abofra no ade no so me fre no ofa na mo ma ye no ho ade no so da bi na ko hu ni papa o se fre ne pani asumasi
afi maame si ai ti adwuma me nyina ma ya gu ana esan say wa mo papa na ahwe no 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 ahwe no ade ko school ya so mra ye ko du aware no ya say okoje list no papa na wa ahwe abofra no ho so okoje list ni free papa na wa ahwe akoda no ho no na maame ne percent ye beji list ni free nche ne de ma no but akona famu ahu say akola na ne papa wo wasi openi no ahwe no no hwe no ko school ntino ene sana said ya ye me man ofa entimra on be ye ade no na papa ne se me da me ba no me da me penasem ne ma me se o ma me hu no entimo ne ma no fa mre me afi ne ma mi o bom pempen ene ya se papa no ahwe akoda no na edru anware ade ya obeje hu ne ma but nye se bia papa na ne free ni pem e kan se won hwa akoda no ma me na ne si ne kwan so akotwen planti no ontimi ni emprano enware ntie sana tiade emprano mfa papa no na sempra ne fa papa na sa wo ma de se papa no hwe o mo oso ma fra no nko papa no ho na no ba ko adi 2 years no ba ko so adi 5 years no ahwe won ya o ana ko drumra wo tikakra no atafre no do wa mre no ne de no ye de bai eti wo de afutuo be na de be ma oba bi awarija ye na aba anansa be ma no ne kotwe mpra na awo aba se won se be ma no so ne oba foforo twe mpra be ma ne ho ye nahi ni kunu no so oja no so kura ne ho ye nahi sika no kro de ba sika nkitinkiti bi se bosom ye se so de 1000 ba na o de 100 aba eti ene ye men koje 100 no abeka se akoda no wo hwe bi fa 100 series na me ya menti manimu fifire na me hwe ma de e de ansa na wo ka che sa ma no a sa ne ma we isu nti na wo ma me ma na ma ho ne di kan pese me ka se papa no ahwe abofra no ebia no wagya wo ya ma oni atintan ya enya aware no kwa ananya papa no kwa no yo be ma aso so nware bio dia eni se won so otena ho akosua ma me ka sem mitio obo ho no mo a me nware we single mother eso no twempra na we single mother me bi se akosua me bi sa o ye single mother wo se o ma obema no hwa akora no wa ba hwe wa eso so twempra empra no atwen so kura yobi kum na we single mother no sa de no kura elder na no amiti bi ye me nwangon wo se oba bi se ni kunu wo side chick eti wajano ye we kan we ni enka se side chick business na ye yenka se be ma bi adultery yen sompa ye ti adultery yen pene adultery so if say was say the marriage bed shouldn't be defiled aware form pa na nyame se mo obi anhu hu fi eti enyina ye ware obi awa asade so odi ne hu ni fi se onyame se di obo adultery no obe judge no osu obi a obo adwaman no obe judge no if say woni ne mienu ne be gina monim na mokọ apam mesra mo ana mbae eti se wo wonim na de obe gina manim na wo kan ye no se wo busu a onyame se obe judge wo obe bu atan efi se wansraw wone wo yire ene wo kunu se mo megina manim na meka se I do me fawo ye be se eti se woni nipa no be gina na ka se mafa ne se mi bibia till that do us apart yi se wo na betete yentem na afa wo ware wie na wo be ma no wo ye unfaithful na wo commit adultery na wo oba no so wo ye unfaithful now commit adultery was said the marriage bed shouldn't be defiled eni kwasa aware mpa na yegu hu fi na obi a wote sa bia onu nyame na amu a apam ti asem no odadi onu nyame na amu ase memebu watan me am judge na won so se nyame so obe judge onyame atamu nyame se wo obe defile bed na obe judge eti won say tere bia judgment ni mantem eti be obe so wa yakaka bensam na ukọ na obanti na ye wo se me mfa ho hwenya me na me koba me nyame sika me ho tome etie ne ye obi antimi nka nche me se ga ni me ni nya mpra twen obi kura wo ha wotimi ko obi timi kasa wote se ne yire akwa frɛ ne mpena eti ne wa frɛ ne yire no ne wa won no ti o chese sabio nsamfu bi etimi ko to that extent na ono aba ne yire ne ho. How dare you say wo fra me mpena no chese wo gye to mo ne on fari o chese nipa ni wu atara so. How dare you say wo fra me mpena no na say wo fra me mpena kuranti no me nkan say o ba warefo a frɛ was okunu side chick me nkan say yes side chick na ye bone ena ekwan e fa so solve no nso no enye say wo be frɛ nipa no
There be a mekasa wo your ba ware for. Na say wo kunu bo adwaman a. Wo God on your side. Wo backing. So wo konko a onyame be ko ama wo. Na mo wo de emra hye wo nsam. Na wo frefre na wo manipulate na aye a wo be lose battle no. But wo no enam se be ma na de ko gina Nyankopon anim nti no. You can go back to God with that covenant. You can even take your marriage certificate. Now they are called to nyame anim in a place of prayer. No ka chere say rade kai we. Me na me ni kru be gina de wo ye ni bunatan. God will judge the man for you. It no need say oba ware for na wo frefre wo kru side chicken sa na ma no ehun hia say wo be stoop so low wo be ba from wa da bi oba no ni any the same level. Wo level na wo de na a covenant. Wo de no a covenant. And a covenant no so no wo no wo apamase. And nyame so ye covenant keeping God. It wo na wo ye oba ware for no wo ye covenant wife. And Nyankopon so ye covenant keeping God. Eto nyame hold covenant no asin de ono wo from de ono peso oba mu be se aware no wo nyame tamfo dada wo etinya afa na wo be han wo dabi se wo momu he se be ma no wo bu no wo ye wasede wo make sure se wo gina yie e wo nyame anim da bia meka se wo dadi meba so da bia meka se wo ko nyame anim a da bia make sure se wo gina yie efi se wo kobo wo kun sobo e wo nyame anim na wo mu no na wo mfa na nya hwe wo wadi fadada SOMPA eti wo kwa se wo the clean sheet eti nyame judge wo ne bemons obey he se do si bu ni kunu he se do si ye ne ho he se do si toto na niema na di nsamfo na brante ye na wo de atamu no aba na ma wo wudi fo ebi se oba wo ne na kontokwa wo didi na tam wo na age wo ye se ya nyame se na di ufi asem wie wo di ufi asem wie na afi ne mabam na me kan dia ba besusu se oba bi wa bibi sai koso because they say the spirit of adultery the spirit of adultery are penetrating families. Say wo hwe busua no a marriage is under attack. Marriage eba attack season bia na de bonsam de ba. Season bia na de was say for na de attack marriage. Say wo hwe season ye wo mu ya a side chick pan side cock. Amu say mema na side cock. Side chick ne side cock. And no na say adultery. The spirit of adultery, no, say no na obonsam di break home. Or see nyame say what I have put together. The makabom nye eni kwaso obi atetentamo. It is say adultery, no, and na bonsam de tete na ni nyina so no dons da chi bi ebedi hu nkomo. Enti ese wo nyame judge sa spirit no. Sa spirit of adultery no penetrate no. Na ye hu the root cause ni enhwe ni enye no judge. Sa de no. Na mo ka say wo nyame me judge emma wo. Wo dia wo say me nyame judge mame. Me ame de mra me serve love. Mentina ho Emma megumani mo say me man nyame judge nyame na ekọ nanim na ye ne kwa apam na will not allow him to judge between me and my husband. Wo say wonya ne saa na emomu no meja aware meja say be ma na bumra no so a say wo busu so ampa wo break covenant no ba me ko nyame na okuta apam no Emma ne mmem na emomu no meja aware na wo ja aware wie ya na wo san ne obi kunu wakofa be ma no so wo yire ane ne ochempena wo se wo kunu ye masam wagya no wantimi anhya wo so antena se o antwen nyame for God to come through for you wasa wo mom so asa kwakodi obi kunachi wo home na break into so ko break obi home wo de judgment abeba wo so de chen da because unnim de ye ene wanye no so de onim de ye a wanye no eya atamu ma no esan so ye bone ma no e se wo no wo so oba bi ba wo fie oba bi ebe bata wo kunu ho enu nti na nam so amma se wagya ya ware no na de ne wachai na afa de wo bi kunu mum ene wasa kwa eti ade kro no eti God will judge you because sande kodie na wo gina so de gya ware no sande na bia na wo ye sande kodie na wo gina so de gya ware no sande bia wo so obi abe attack wo home eti se wo no wo so akwa attack wo bi home ade ne ye de ye wo anya wo de no eno na wo de kwakwa ye obi eti wo gya ware na wo nu sabi obi kunu twempra na sabi o enye jimi said the Bible kasa abosonsom yankwase asem sabi o enye nkwase asem eti ebesre se ena me de obi ese me de fa ho na yehu de ebeye wo ye oba ma oni na ho woni be ma kogina nyame anim na mokọ apoma nyame ohodu sa apam no in high esteem edu bra nipa ba akofo bi busu a menko wo honam ani be spiritual because God is a spirit be spiritual your physical aspect a wo be ye so be make sure say wo ye wo de na mum say wo gidi say wo ye wo de wo di huni wo di nyame asam so wo di ne hyehye so na enu achi ni nyina no be ma no
forfeit covenant no then uko otemua for papa your friend no the just God, the only judge obetimi edi wasema ma eti daddy na wo ka ayana wa hwe ho no na wo ka bibi efa do the needful na wo ka bibi efa a man wo moja aware a wo mo wakwakoye single parent but osan obi kunu so twempena daddy ka ho asem kakra ma AKOSUA ni ame pese ye nyina hu ni se ya na o se ye aye fro empa no atade ende ni ye ngufi enye mpa na isi ho no ne ka ho asem wo ebi no ho no a o ni se me ni obi e ho na se manfo oba na mefie ho ade na meda ye mpa so a no momu na enti nipadua na wo ho no wo na wo ye mpa no so ade ase wo na wo ye mpa no nti obema no ye mpa ena oba no nso ye mpa enti se me mpa no me aye nipadua no se me firi me de me na ko bo bi de ho a no magu empa no ho wagu empa no ho fi ti nipadua no ne mpa no eti se wo de nipadua no apam nipadua no ekọ bata obi a woni ni apam ho a wagu apam se be odi oba no bebe fi abeda mompa matrimonial bed no o se medini ko hotel ni nyina no wagu mpa no ho fi na ne ya mpese mekane se oba bia wo ho nso a ansa na oba ware no se wo ensane dwuma bia wo ye okay na se o kine bi se onware ya anasa wa ware o oba mbema ni ho a se ndana meka wo ho asem yes so obema ni wo ho obema ni ho isa ansa wa bo ho modin ni ntino obetimi aye na wonye eja ware no no okoye side chick no ye kase wo ye side dia offside ball aye ball aye offside so ese enansen ya bubu enyuma bebre wo ha oba no obetimi de wonsa no AKOSUA nsa na adwani so obema no wo obema ni ho emre do ko a wo so timi ye wo ho modin no eja de be ha wonye ekokoko nkofo kunu mo ye wonye ni hafo akwadworo kotoma mi ni fo no bedi sika bedi na ya fe o se e bia na ni kunu o ne ye fine aseketu abi na ba na ware ya no ba ya oni nyina so bia bia so ni obi a ono ba de no ba ka ko fifi no wonye bia eno no enye single parenting eye ja ware na ye ntwempena so engineer say ma no a wo mo ka se me de me ye single parent me ye we ni bomodin se ese krasa papa so mo association I association single parent association na ya na mo say e man kwa na mo de mo oh yeah ka ya ne ye je me man ho ne e man no kwa na mo kwa so engineer say unya nyina so na dada me kan ho asem ha no aware na ye wan ye ntiase o sister ya me mo nya kwa no ye ntrase na ye nhwe aware fare bai ene se ne ono ba ne to AKOSUA awie no ubehunu se wo kra wo ware no obi na akwaji tumi wo papa nchen se obehwe oso no do abeta na nchen yeah enti bibia ne se ahobrase nya botre oba ma no na ya na ma no ompe bibia ntem dodo na me ba no na won shempaboa eweru ma shempaboa titi to won ye wo kesiem kompa house no ye ga enu ye nsa emwa isa se enunsia na ebo mpre no anapa no nsia ena nwumre no nsia ndi se anapa de na anya yi a nwumre de no ebia na koyi yama nti de wo man se ye nya botre titru no ma na akoda no be tramo so no minima bibia miami so a oye ni kunja no se akoda no mo ye 5 odi ondi na chi sa mama ni bodam se o timi de kola ko tena ka mu wonye skentua o si be obo na mate for no ya tu agu mama no so omo no na kola ni di akiri sa benya adwene mu yare na se ka o ja no kro no se papa me ja ne o mani a ka betimi aboa wo wodi o se me man me kola me mama ena me ka se kola ni nyina ko papa pa mama no so abodam wawu di ade na ko ni se awari jaye no di se mebre eba ndi me se ma no se titu no una wo hwe abofra na kodru emre bi ndi bomodin ha se obi kire odo bi ama ni papa no ohunu se
sɛ mama hɔ no ɔdɔ no ku meka kyerɛ mo ɛnɛ mɛma ɛbo ɔyere nom sɛbe ɔnyɛ kwasiafoɔ na ne nyinaa wobɛhwɛ na ne papa ɛbo ne maame nti onim sɛ ɔborɔ no ɛyɛ part of marriage ɔdwen sɛ ka wo de ɔhu yɛ no no nti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ da biaa ɔno that is isu deɛ wo sɛ bɛrima ɔbo ɔba wɔ dɛ ɔkura dɛ mento sɛ bi ɔbɛma bi ɔbo ne yere bi ɔyɛ kwasea onim nyansa onto sɛ bi hɔ no ano onim nyansa because so onim sɛ ɛsɛ dɔ nyɔnko sɛ wo ho ɛna abena akosua tu hwene mu nwie sɛ ɛyɛ papa ɛhwene mu nwi tu ɛyɛ papa ɛti na ɔmo kura ya na ɔmo committee suicide ya na ɔmo ho yɛ ade o sɛ me ami koko me ho no edu ebe kasa dachi oduru ba bia na o face onye nipa biom that is the 11th hour onye nipa biom ene ma nipa no tumi call to the eti sa pain no kura wo mfili da bi ade say bia obi sɛ bi metwam kakra sɛ obi akɔ wi ade onipa odi kan to bo no hu so yɛ krɔmfo na de otusu mienu abeto abo no otusu miensa no bu a hu so yɛ aboa bi ti sɛ aboa no na yɛ kunu dia ɔno so bekum bi nti mob action na ba no edu ba no nipa no wayɛ sɛ aboa wo ni so nti na kyerɛ sɛ obi a pɛ so yɛ bi nti sɛ du ba bi a ɛma no titru no mɛma no yɛtɛrɛ bi a na ohu obɛma bi ase ne yire nti wakunu ho a ebia yɛ baako SOMPA FM ɛnso ɛma no so kɔ adwene mu yare yɛ ai pantan udu omu gu opa dodo na ya ware na me pɛ me body santi bebre na ɛyɛ awaresɛm adan ya ni ku akɔfo ba afoforo na wakɔfo ba afoforo na wo se wakɔfo nyame bɔ no ma e bisa ko sia ukunu nyame na bɔ no ma onyame bɔ no ma nyame bɔ no ma onu nyame e ma onu nyame no ba se e bidru asase su de se wo se me ya na pese wo family enti se edu onyame dia se ne oyame dia o da bi o ana wakɔfam saun se si asese bi o oso won pe obi mu a enti na chi no obama bi ni obi oh of course abrabo life goes on ya bobra enti no se me de mi hu ni se ukunu so onware obi mu e ma ne nye o ye bibre se bia no kola no bo modern ase obetimi aye bibi di abo emofra no ho ba na se wo ye adwuma nti obetimi di asom kakra that's the point enti e ma no life no so anu aye den enti o beso ye ne akosua aye abranzo beso ye de I say the pressure to ye ho so mo aye enti me de se o so ye a single parent bo modern ase obetimi agye bia ka se me di madwuma ne me nsa no dwuma na me de hwe me bɛn so ade ase enu ti na single parent for no so o makɔware a wɔn hwe kura pa o so odwin sɛ ɔna ahwɛ no ɔna ayɛ yi na nka wuti ukunu ho a sɛ nka obi bɛ fan bɛ nka wo kontwintwa ho manam ɛnam so wɔn wɔanya bie no the tore sɛ wɔyɛ single parent no daddy wɔnyɛ mature ɔnyɛ spiritually mature ɛnam so wɔn no ɛyɛ ɔno nko ana hyɛ akwadaa no wɔanya bɛrima bi ahel ɛna nne ne ba no wɔhyɛ na ne ba no anya baabi agyina nti wo na waba bɛfɔ no wobɛkye kora ɛnya asɛm ketewa because ɛna wɔanya bi eti wo bɛnya bi nti wɔn sɛ wobɛsɛ ɔne ne ba no kora hyɛ hɔ na wɔn tam ba fie hɔ kora deɛ ne na wɔyɛ kunu kora wɔyɛ kunu kora na nka nya wo deɛ na hantena wo deɛ ho a ɛka bɛkɔ kɔ dade wobɛkɔ akɔpere obi deɛ dabi sɛnea tie biara no sɛna meka no nsia bɔ mpire no nti sɛ wohwɛ awaresɛm so no evidence bi wɔ no ɛden pa o ɛkɔ wie no na yɛ dɛdɛɛdɛ nti dɛ me tufo ne sɛ sɛbe nyɛ sɛ ukuna wo agya wo a bibia ɛnkɔ so yi a na sɛ woso ukuna agya wo bɔ mmɔden a sɛ bɔ ho mmɔden me dɛ no na me si so dua sɛ bɔ ho mmɔden sɛ bɛyɛ a wobɛtumi ahwɛ mmɔfra no na wɔn nso wɔn yɛ sua firi nkyɛn sɛ me maame ɔyɛ ɔdeyɛfo paa na ɔno nso nkwadaa no nso ani agye na wogya aware bɛyɛ awo ntotoa so na ɛba no wanhwɛ yɛ wogya okun na wɔwɔ na ɔbaa no nso agya ne kun na afei wobɔ sɛ fie hɔ no nkwadaa bebree wɔ hɔ ɛnso so wɔn mu ni agya bi a wɔhwɛ wɔn nti deɛ metufo ne sɛ awaregya yɛ no ɛnyɛ bɔ mmɔden ara sɛnea tie biara no one ne bɛtena na mmom sɛ bi a one ne te wɔn ho sɛ akɔ nyame obɛkume deɛ a ɛneɛ metufo sɛ run for your life wudini because yate mema omaku omo yerenom to hu se nipa ne ye wudini a ɛne sɛ ɔne ne tena na ya na mo ba mu sɛ kristo so sɛ nyame nti sɛ nyame ɔbɔ nkwa ansa na ɔbɔ aware eti nyame ankasa tena hɔ na obi na wu na obi mfa wo nkwa mfiri wo nsam
yes sir no in the mesre say a single parent no ozi your single parent dia na ho na ye adwuma ama ma no nso nye ba bi nsi no chena bi no aka say ebi ma me bra me hu o enti me nso me bra me ma me ho na ye say bi a say bi woni na mo a o krom ha aye tiga na hai obi so o ye single parent enso so o hwe ni phone so a one year appointment bebre so phone so and when you that no budget say obi a single parent or appointment bebre no budget say na wa odwene ho say men chere bi boys say our appointment bebre no say no obi e hye no so okay and baby opa bia and to me wura ba bia no ni we nam Kumase that's right no ni we nam Takoradi and hu ni no ho asem no na de me kakra ne say ebi a se ne me yempese ekum ebi ne owu na aba owu ba onye mobo dabi se pa se ukun awu no agya efie be na enum nsia ontimi kan kire me se oye single parent because bibia obi because ga ofie obi a okun anya no wonso ukun no di bi agya enti emenye ho mobo esebi o ukun awu nti no MgsmåBORÐA dabi Bible mu kura wo se won ye kunafo no so onyi SOMPA bia na bebre bia ontimi nware eso oye de eso ware in ma sorry bia se so fu so wan ni yiri ni wu a aburo so aboso miensa ni amaba afofo se ne be ya owure be fi na obetimi ahwe nkwala no iti acha abosumi miensa na edibia be hyem onu odwadwane ma onu odwadwane ne gese na so yo bae so oba na ni kuna wu nso oba na ni kuna wu de ade de friend edi ma won say o e kuna ni tesi okunu hu aye na ama ase no okunafo no tesi se fa utibia otimu de okunu hu aye na ama edi e de twen kakra se omusu timi ware yes o banyam yes edi na de tuno so no se okunafo no e se okunu hu aye na ama se okunu oni ho enti obi eni ho bi de se otena ase na se nyame gi awadom na obema foforo ba na woni na atena ho eti busumi nsia na bema foforo ba eno de yo onim ne enti a ekwa yi ase ye nchia okunafo no davi onko chia na kutini nsem so onko chia na kutini nsem akese bakasem ya kire wo enti mra o su nyina na onene hihye ho no ohwe no anti e ma nchia no ha nchia nti oba na bobo ne nsa eno na che kunafo ho na so obo ne modin a obuti abon modin class obi asebe owokun enti eso uyo kunafo na onye mobo na obi enyi wu maaye ana se uja okuma na jese no ano bomodin ase ni awoye ye na awade gya ne bae no do ko ho no hwe na wanko ye no me de bia de me kan se oba bia wagya ne kun na okoware foforo no enye odo eye ope ebia na o mamienu no gya ne kun no abeware wa o pese o hwe ne mano emano so ade enu nti na se o we be ma na kware oba owo ema wagya ne kun wan hwe yi a watwu adwen aba ne mane so na wotwa ahwe kura o ba mane kura no wuri be fi wo okay daddy memo ahome so ama me na me ne time here ba fo nkodi nkomo ode hye wo hana nyame yadom a me ne ni bia ai me ne ni wie pena me ne ni bia na afei ensunsanso a eba single parent na ede ensunsanso na nya wo man ne so ede na ebetimi ayede afa ho enya abasa se bia wukuru na afiri mu awaregya ye anampra twe na wo firi mu baaye na yedi ho nkomo ode hye ba memo akwa abo wo baba ya na mami awon fa ne de se da bia me ka se nyame to ne boase na onwene wo kama o wa efe medasi pio so wa efe dodo medasi ni we de wada wuruma time for de ukoda bia mo besra ye nimuane enimu enso so no esese ye kai wo evi se awrefie wo ho ena obi okra bia last week uba ene no onyanya malaria afi ne wanya iti ese na wotwe bia ye kai anaso obi okra last week no otimi didi
but ebi afa no wontimi anaso obi okwa last week na ne ho ye afa no hu say body pains bi ne ade tie say otimi hunu ne yewo time of de aba ena nya no nkwam se mo niam bebre a mo de aba ebeboa da safi say ye mpom din hu hia mo pa eti we de somu na ene the time heba mesha mo bre mo time no de mo wo maye no mo mfa maye ebeda asipa mama nya minshra pa ene eti fa mu egusu eti program no eye ukwada esuse ya na chesapomudin ebre na so se time ye ne mu edi ahia na ye kyerkyere kwaya ebefa so a ye betu etudi asekra isanse nemu no obi wo honma etudi enti ontimi nkwa na dwuma so etudi enti ontimi ensori waka emani pedua no emfa ne ntoma pa emfra ne nemu no ye nyina yate asem de isanse time heba Mr. Time heba Mr. eno ena Ghana for aje atum ewiase nyina edi ho adanse enam se eno no onuma ensoso yare no so na emom no etu ase kra yense niema imiensa enso ebra ye nom time heba Mr. no sa wonom time heba Mr. echese etu atudi ase obi wo hono mo se ne ti edwa no ka ontimi nya hwe na nisu nyina etim no eye malaria mowa no ena akoni pedua ni mu a ama wo honam nyina eye wo sa no na wo pese wotu ase de a na make time heba Mr. ene de ama wo ena wie sanse eno de enso so yare no so dabi etu ase won makoni pedua ni mu no na esa emoja ni mu yare esa enti ni mu yare enti ni mu bededa honom amani pedua no etimi afa ne ntoma pa ede efra eno nti no se abofra no ko school a eya tobi eka ne provisions ho ema no enemu emofra etimi enom time heba Mr. Omu nyina edi adanse enam se wom awofo eto time heba Mr. ede ma wo mu nti no ene omu ko school ntontom wi wo mu kra no a sebia bru sebia nya do omu nyare no ma sori waka ede ahoden asua de asai abefie eno nti na ye kanfo ede ama obi biara se sa wo ya awofo nko ade abomoden sa obeto time heba Mr. ede ama emofra no no motimi ede akọ school no akusua ade na ne dachi nso etimi ayefe ni nyina ne se etu etidi ase entina ho enyare ansa enka se nemu no aseme honam me basabasa anase me nisu chimi ansa na wakope time edro ni bi ato da bi emom no nyare kra na utimi enum edro no se de be ya yare bi a anase malaria mowa no entimi emani pedua no ento ba afenso se de ma meka bu honma na wontimi ni di enemu me maye di machi we are wa che we are say omanum atoso sanse time adro na ena esi wo mo empathy a omo no nom medical yaka say yetimi kotwa bi edidi no ene etwam ehun hia se wukwa kobu tot ede edidi time adro ho a bu eno no tot na wo de nom ubehu se wonum no ebeto so kama na wo bedidi amani pedua no etimi afa ne ntoma pa efra afenso sa wonam nyina eye wo ya wo sori na waposo untimi nya hwea edura wo hia time heba Mr. Time heba Mr. Yensha no so se ebo adwuma miensa eye for the treatment of malaria fever, loss of appetite and general body pains. Onum time heba Mr. enema miensen ena esa yenim ne di adanse enti yeji atumu se eye kopebi etonom abofra na nyamfie du mienu ekwa manibinu mwate na obedi adanse emrewafo ne kokorafo nya papa no mo anyini ye maame no mo nyina agye atum akese time aduro no eye yemfa doctor was 0244 417 669 0244 417 669 obi beka se bia ya mo ne yare so no nkyere se ye ni ho aduro omode ane fred doctor no obegi bre na wachechi mu kama ede amount eno anso ha doctor nana otafrija usu agiman berma ba onyame nimdie ne nyansem no ode amano no ode dro so kokora sa abadwa so a eye time mixture ede ne capsules yenhye ne nso se unum mixture ede ne capsules a eboa ama sabia bru sabia nyaado obi wo hono so wontimi andwonso ye obadwonso kama ama wo hu se unipadua no afa ne ntoma pa ede efra enti nunum bi na dwonso na wonum no short no bonso wo dwonso na ekọ short ontimi osiasa me dwonso aye me ya kope mixture and the capsules no ebinom na beboa ama watimi adwonso kama afenso eboa a support the immune system se immune system no eye stronger yare bia embebo ene yarewe entwiniti na mom no se immune system no ewo form a ubehu sa wotai yare na eno ekire se ahoden no
akɔfam kɔpɛ bi nom na bɛboa wo ama boost immune system ɛsa aboa general well-being ɔbaa nom bɛma ɛnom yɛnhyɛ ne nso sɛ time HH mixture ɛne ne capsules no sɛ wotɔ ne mixture ɛyɛ yarekorɔ na ɛsa wotɔ ne capsules nso a ɛyɛ noa yɛnom mmom ɛno nti wotɔ ne mixture na ɛbɛsa yare a ɛwɔ nipadua no nyinaa ama nipadua no atumi afa ne ntoma pa a ɛde ɛfra ɛnan mu no obi wɔ hɔ sɛ ababaawa no agyegye me sika nyinaa wantumi anyɛ hwɛ ɔbaayɛ no ɔsɛ branch deɛ wotumi kɔɔyɛ ni daabi time HH mixture ɛne ne capsules abade ama wo bɔmmɔden a sɛ wode bɛgye wo 2 points ɛyɛ for low performance during intercourse enti kɔpɛ bi nom na ɛmmoa ɛnsiesie ɛma nipadua no ɛmfa ne ntoma pa ɛmfra ɔbaa wɔ hɔ nom ɔsɛ wakɔ afikyire bosome aso wowie a sɛbi aburu sɛbi anya ado wobɛhu sɛ nsu fie nneɛma a ɛba no ɛnsɛm fata ɛnɛmu wonum HH mixture ɛne ne capsules a ɛboa siesie ahemfie hɔ ama nana ɛbɛsi n'anim a wama wo piafo na wakasa woyɛ wo bɛsima time HH mixture ne ne capsules abɛnti no ɛnɛ yɛwɔ anida so ɛwɔ yɛ fikyire komu yɛnkɔ ne yɛnkɔpɛ bi ɛntɔ ɛnom ɛnuro yi ɛboa Ghana man nyinaa ɛno nti wokɔ a wo so wopɛ time herbal center yɛn product ne nyinaa time HH mixture ɛne ne capsules ne nyinaa ɛwɔ hɔnom afei nso time herbal mixture A2 ɛtridie ase yɛnuro yi adɔɔso ɛbɔ adwuma yie edi adanse ɛdamufu a sɛdeɛ me maame akɔhwɛ agodamufu yi ɛbɛhu sɛ woduhu na wohu sɛ maame gyina hɔ ɛfɛ ne kasa ne yɛ saa na time yɛn nso yɛde toto ho yɛdamu soronko kora ɛno nti wopɛ no dodoɔ atu abɔmmɔden a sɛ wobɛkɔ shops akɛse a ɛwɔ Okaishi drug lanes ne nyinaa wobɛnya bi ato House of Drugs Rejoice Tinatet Repash Kingswalk ɔmo nyinaa ɛwɔ hɔnom na mmom no wopɛ baako nso a wode BORHA drugstore pharmacy shop a ɛbɛn bia okwa a wo so pɛ time TIMG malaria bi a ayɛ ziba ɛwɔ wabra bombosumi mu no ɔsi obetu ase kra mama yɛsɛ aduro bɛgye wa ɛyɛ atrema na memfa doctor number ne san to dwa bio na sɛ bia bro bi pɛ bi a wotimi agye no kra ya efi sɛ obi wɔ kra na ebi a wɔwɔ otomro na opɛso otu bi ebi kɔ ha na nkrofo bebusa ne sɛ o na time eba me hyɛ bi wɔ hɔ na opɛso ofrɛ mu a ɔmo pɛso mu tu bie wɔn gye number efisɛ ne sɛ o kan shi drug lane deɛ abusu sɛ echa wɔ hɔ eti fa number ne tu dwa na yɛmfɛ medasipi ɛne mede number no tu dwa 0244 417 669 0244 417 669 bɔmmɔden a ne hu sɛ time no TIMG mama meda wase wakonya oba pa yenso yeda se time here ba mixture na mote wo mo nka no nti bomodin anse aduro no ubenya wo de na wonso wadi ho adanse adu papa ai koyie papa ai ni kwanse wodi ho agorokora time here ba mixture first center table no so da bia na wonom eti malaria me honam ye me ya manum atumi ntimi ni di sa problems ni nyina ebekọ dari me samu akwa babie mu yeda se where the time a herba mission is a man crofo aduro enum na yeto aso na dadi na yedi nkomo fa single parenting say umbesho be ma onu nko na ehwe akoda oba onu nko na ehwe akoda ensunsan so be ye hu se bi wa ya warigya ye ne deba ebi onso a na eye mpratwe na okwo ye be ma na anye wa na so oji akoda no kra wa anware no wa pe ne ba bi afa anaso obi okura ne kunu ne befrim ana na yiri ne befrim na amana baba ye single parent na ne nyina no de nsunsanso na enya ewo society ne titru awaregya ye de no ene empratwe de no ay no de wunim se papa ne wo ho maame ne wo ho na aware ne na aguo anase empratwe no be ma ne wo ho ba ne wo ho aware na amaso ba akoda na kodi ba ko afam ama bi kura be ma na kware foforo anase oba ne kura kware foforo eti basa Daddy, and soon so bad in your mind so. Nidika be free abusiano so answer like omanos. Just say Obama waja or it. Now about a Koran say about you. Na who says no band day. Who got it no? Na AKOSUA. Na Sabi only new for Bono. I hear now no to wade no for wade. Daddy. Okay. Eti da wo ka say be ma no na akoda na kodi ne ho na bi akoda na ya baayiwa so ne be dware na ade because ma me ni ho na wo dware akoda na akoda iso no fo bobo o ba se da de obi be ka se o papa de se ne ba de adwemboni manitirim
AKOSUA won't the AKOSUA. Matibi daddy, Matibi. Ya tibi. Bema one ne bada. Ebi kura ho manyi makula no. Messi won ya wumi nu, messi. Nti wo se no abusua kwa no. Obefro, ne ba no befro say na say papa. So, enti eno no. Asem we di. Kwa abusua no ese ya de. Ese abusua. Bebre ho no ebi kura bi wan so na maame no gya ni kunu so ono so wa angu bi no ko wo be ma. No ni be me akoba ani afi obu se won nipa aka bom. Ase wo yi maame ne ba be ma na wa ni wa fa ne se ni kunu mpo. Eli se be won ya na kura na so be ma ko ware a. Oba no be ware sa abrant. Wa huna mani o. Maame ni be twi ni nkunu ne ma hwe ma de. Ase on ne be ase da bia me pese me ba ho. Ni be because on kunu no anya bi. Kofi na ho te say ala no afo ansa ene me ba be tan ma no aduane ama mi wa no aba no so okumu o eje no emwa de to so mienu emmankora no bebre ho no ya won ajeje mu eduko street mu ana se ne mro no so a ban bebre ho no ye from street children bekum no na ware no na ebia nagu aba ma na aso won hwe nkwada no oba no so nye ebi o de behwe mofra no nti hu se mofra ne nenam ne ho saa ondu ejipe no atia sikrum duko ukokrum sesi a six children bebre ohonum obi won wantimi anko school anko du ba bia o do de ho nenam saa afeni wadu bia chese wanyin na se wonya dwuma o de ho bebon afefo kofi ne yenko yesi ayiman bi ayise yenko be do ni na chia na fe wadana am roba na on se o mano abambo no ehu atochima nti wo hwemu a be de bia me se achi obi aso ya roba anabisa omun komua kohunu se abrante no fikubo na ne sa ana se wanya obi anhwe no efiem bebre ho no mofra na na di wo ho so ya obi an supervise wo mo obi an monitor wo mo obi an tete wo mo ba ne se kola ne ko be ma ne nche o ba ne se wa amade a me so me hwe wo ya na AKOSUA me ja wo na se me ba wo ncha se sika me de ba koda no o be di bi o na se dade wo ba na wo hwe no ntia ne o be di bi sika ne bi so mpe be wo ja me a me asana che de abofra no o metena me nche na wo so wo mpene so mpene de ade fa abofra ne enji emma didi kan asumbian su ma emre bi some story bi lady bi de betu yanim o se ni kunu no awarejaye aba be ma na ha na dwene ni ade but o pescassion kwada ne bi a okwa ahia me ha na beji sika no okwa no ne nada ansa na obema ne sika bia no won okwaji sika ma nkwada me yenunu a be ma ne da ansa na odi sika na ma no wa anyim bio Dabi wanyim biem ndeba na tete se be ma na jeje no because wo be ma no wo ye ma asem wo ha no ene osi waji aware apane ba bia fa obaji sika so ma nkwada no so a oba bia na ode na no afafa no oba ekire yehwe mu no be ma no so no akwaware yo eti ehwe mu na mi se wo mo mutimi cast spell ni bi no because gan no ya no wo kwa na jiri ni so one ne beda but onye duru ho a onhu ane se one na da wie na nsa na nani aba ne ho so eti echi ehwehwe mu no se na be ma no wanwan no du ansa na okase wo mra no na wadi kan ye incantation bi du oba ne ba na wajeja no ho na wa ye so no oba no so kwa kwaware papa sase mu edan metie na oba na kwaware na be ma no so akwaware ba obaji scam ne ma gise be ma ne da ansa na odi sika na ma no aye hu ya kire ni se na be ma no aye ni bibia na osu no tete oba na isu because ni kru na so waware no be ma no hye ni yie be ma no ye ni papa eti wo ha de wo ye tia be ma no a na ha no na o hwe o yi ade na o san kwa jiska foforo ba bi en ma no se bia be ma bi wo ho a wo be hwe wo no ahwe wo ne ma ba wo ma na ndo wo ba ware ne didi so papa e hwe wo ma de sana bi mu ye no say that American if you love me love my dog okay you say oh aja to so ne betra dia me man na me no ban so at least say on so obo modern so obo awon bi nti na oba na okon ono ana okon nye spell bia ya na wakai mra one no ho no na omo ya sana won do odu ope na ade na sin so who say
akosia o sere ba se oba no se o ware fufura ba bi o ne nani je di kru ne hane kama e dana we gentia dada pa che obisa ne se oye abono ware ana asem se onu break virgin na okay man musal but the oma me hu ye ne se saa de na ekoso no ema odi awrehuo because hu se de odi ye ni kunu foforo no enye se wo san se bi o so ko giska free be ma no ho ana afei be ma ne na da no no hu ne se enye ama ne nyame som kura akofom ontimi mompaye no ne nyaaye akoma mu no mu nyaaye na bia na oja no aba no ho kire no nyina ko ware foforo no na je so di ba ko no so hwe no but akosia de me mu atiase ne se obia o frase asua se ne asabe edi me ma da no first akosia betimi akaya first man abehia no woni gya se den ya owure mfini da sao mfini da enti that ni nyina na tisa because obi wo kura nipa o breaking virginity kura on kai no obi wo nipa who cause me kai nipa but on breaking your chiri no do ko are first husband okay first husband no chese be ma odi kan ware no say dem di kan ware aboagye na say o china bi aboagye ni ho na o aboagye di obe ho o je just o tu kwan aboagye tu kwan me ma ni tu kwan me ni tira ya abuza yishino ahi ana me na ya de boss wa ya ye tu kwan bi enu nyina betu abo awo se ni sidan duruwa dan duruwa eti mba se sa wari jai no afi ekọ kasiye mu a unemployment ya employment na no bi bebre ho no ma sa awari jai eti ema asundwe ema eti amba se bia na oba no kwa ne ho akọ bonkrofo bia o munye ni papa esi an so free oni ntino ebe sign efi o nyina ebi akọ ebi ni akọchina abranti ofifie ha o ebi so na mo amutifie ho so mo mpam mo asem no ono nso abafrem e de sare na aba de meka ko si an se awari jai de se betimi ma no pa nunsia na pa ho kra hwe anwumre nunsia no betimi abo na se de o kan se ebre bi wo ha mu odin ba menyina bra na mu odin no so enya aware no twen na ebre pa beba nipa na bedroom ebi kwa no no wadwo no mo ne bata ho ne se so wo hwe na se wo nkwa wonkwa wo ho dia we se bia nipa no wo threaten so wo bekun o ha wo hwe obetimi o se me poison o se me bo utuo o se wo metwa utio ende adwane na nsa na sani o se sa de ne ekọ ai ba ma de onya ka cho so obebo utuo ana obekun adwane enkasa na odidi agro na se mo yedidi agro yesre wo won sa nyina awie no omukun ai wo ya mekun the font se sa adwen na ba ne tirim kura no na sa adwen ye dua enti wo so wo ye nipa wo nya bibia pepepe enti ebema ai ebre bia wo befom no na eguso aba ebre bia wo befom no na egusa adwene no kan se wo de mekun no na eguso aba eti wo be se dako pe onfom so mu no wo anse wo matuo so eti ye besre mema ne bi ho a omunyi suban pese wo oba ne ho ofe na o mu an o se na se o pese me no ye bibi se ni fo so ye ne fe se na wa na bi se ni fo na ye ne fe no so ma no so ko hit ayo o de betare ni fo no o se ma wi o ni fo na de dada me se ma wi so we se ni ma se no entra ho e ma ko fa abusiafo I say metna hoi no timi tama you on the show you no for so se ni fo na ye ne fe na o so ma ni so ne oba nani ni no so no akodware oba se no so yiti no de ko tani look at it ndi ani no se bi Christopher na ya mo se nyame ho SOMPA FM nyame ho no okun wa na nyame ho na nda bi mentra ma wari ento bi nku ntia ma no se mo to mbo ase no hwe apenso magya wo no obema bia o gya na se wa nya no da ayi na o de adwenbone awo ni tirim enti ono kura nya okura obero akofo gogo se mame we nhia na mommo no na de asema aba enti do okun ansa na wa ware no empe no ansa na wa ware wo do no ana wa ware no eti se de esitie bia na mo twi mo adie mu se ne akosua ne kun e de na mo yi mehwe wie mu a saa na de bia omote enti no se o do be ma no o do ba no ansa na wa ware na me pe o de me pe o
ase de utimi ye ma minti me pe wo no ye de utimi ye ma minti eze untimi ye bibi ma bibie mu de a ene emagya wo ho enti no de me bo mpa ya ne se aware enso aware jai no ye ntwa so na single parenting ne ye eliminate emra form 1 year is a counselor no nye human counseling na asa oye so ye traditional na practical so je bia watro wakosua se bia oba ne se ye se debi so wan ka se hunu se ade akọ odufai asimasi ye kan se na timi aboa na se wudi nyansa ye nya book nti meda nyame ase se nsem nyina yaka ho asem na ya na mo akristofo no mo mama sofo na se daddy wusu ye kristo ni wusu ye pentecost ni se am sia de me ai waka na ese we waka wasompa na me pie pen ma ye kristo ni o gufu ewu pi so enti no se sa aware sem no won kan yi na wo moti won ho ase ansa na aware na ba so ne ba ne sa aware jai ene mo fra ja wo mo ajeje mu no emma ebeboa Ghana se mo fra no isan se onwo efi papam ifra busuam ye won ko school ya na won ko sua bibi na fi mo fra no so yin a won so mu se ye to aso Ghana ye bre nyina no ayenkoda ya ti masem no etiefo ye ne elder Victor Amanini Yeboa wonye 81 years ene daddy na atwetwe nkomo no oye counselor SOMPA ene de ebre no mebre na so mefa mienu bi ho nanka mawie so omusika memfa mienu bi 0260196064 bi dem dadaada yemfa no na nanka ene de nka mebo machine so yasimo agina homa no so dada hello Bemana. Hello. Hello, Mr. AKOSUA. Afternoon. Good afternoon. Daddy, me patch from and after free. If after the media evangelist, what is written? Evangelist, what is written? What is written is written. Young way. Nearby, Yamisha no say dance mommy. Our fiber, our lemon some more. A some cassia pass and who. And can bones and go baby a crafoa. Nanka 60 to 70 years bema no bujanoa amne kro nwale bi ene hwe krafo a abenya na omunyina ya young I say maba won ko na metina ka kiro say e ma binum dum suban de kumo mukunu e dey so me gasa ma nyina ma binum dum suban ene kumo ma be ma ni wuko na oba be yokrafo na wo de oba nam e tebe ma foforo awa na asem wo okro anka obetumi en be ma na ka amantiasia babema na tena se ya santefo no eya na yehu ne se so oba ne be ma tena se ommo wonyo ne ade bia na empanyifo se wodi omofra ntim be ma no hwe omama so on etibibia mu na so be ma no ommo ontete wonya ohwe ne se bia e fatop mo no ne ma bitingiti bia wale de yeda misa na san kakra bebem umaninti no atobo ase eye ne watete be ma na tim no okọ na ne be kranza na opebe ma foforo awale no it is also my no ma binum wono I'm not saying it's a man yana a ma binum na mo mukura wuo ntiwanga za 25 years 30 years 25 years we okuna fu wa we say negative edika kata na make kan me ma me no be ma ni wonwale biem o tita course onwale biem go so onyini 65 the one as abe wale no onyini to on so to ni kunu ene hwe kura fu aba we see an kwanga so onwale ida 25 26 27 ine ho akona kono sa so na wale ma ni kuna wu na bo se suba no a okwa no suba no tie be ma no bo se se suba kro no a da ma sa me kan say so be ma na se wishi oba no so ni kura ja na wale no a wo de memu sa ne nti a be ma ne ya wo ni jai memu sa no fo ni to fo ma bo se sa ne kura na oba ne ye wo fie o nti be mu ahu de nti a be ma no aware de ku ye ana se be ma ne free mu mate sa de kura no be ya ma oba ka wo nti bo se aha we na Mami ye ya be mani jano. Matthias, what is written? Yamishra, Medase. So for what is written, evangelist. Hello. Hello, Mr. AKOSUA. Me ba chona chat we ne de mentimi amfa mu yi. Me ba chwa from sana free. So you tell me Paul. Yo, Paul. Mr. AKOSUA. Yes. So we ma at the program no one you.
Oh, me mama as a program no man yo. Mat. I am make time mama. Okay. Apam dada yes yes ya. Me ya hadwene mate say da bia me make sure say mema me the time be mama anya bia me mama 5 minutes bi kura nipa miensa bi mpofra na akoyi mate mate me tio aware wo boy me go face di oboro me so esa de bia ti se bia ka che o kan ne se o ye lie wo de man sana o yira woni ni tio ito o sa ye ne lie aware wo ni sana e kwantitia ndi se ko wurema ni ye ne kwa na usi jise wo yire o sa ye ne lie no wo pa che say o yira wa ware wi jise o ye ne lie me nti ase ana ti so pe sa woni no echia this was I and would one fan hot ton on your man. A maniska wouldn't say Bama be catch him, and you don't need better be a just or ton to Mamma. Obana Bruno, so. It's the moon is on our end, and I'm too kind. Too kind, I'm the warrior, Mia, come. Ah, no, Mamma Bogra. I'm coming to more grand. You to be a young lad, man. Mate no now dishe mate ya danyame asese wanya wo de mate mo de o me bye me da sipi etiefo megina we so na me de mo bransam ye obi ansam na ba wi yeda elder Victor Amanin Yeboa yeda no ase say ne wo besrai wo ye counselor we Pentecost elder na obeboa ye na edi nkomo me sorry sweet time heba Mr. Dro no yeda wo mo ase endpoint homeopathy clinic Dr. Dubois Tinton Safra Sebra na ayeresa papa ye mfama secure sanitary pants e ma ye hoto so bosumi akwantu eba nso a kasa natural mineral water eno ni nsu a wo hia ebeboa wo production line no nie me sorry sweet for God and country eba Professor Kobla Abuchi ba beto so ne mum me mu aso atese bia wo story bia pesa wo ne ye share bibia to da a pesa wo kanamfo sembi uko bi e prison bibi to wo mu ohia a pesa lessons no ma mansa ne maburu ne tia na wa frɛ 05094384663 05094384663 ye production line no wonti bibia sem obrasem ye obi asem bibi o ha pesa wo de tu etrim o pesa wo ka kire ya eno ansa wo be frɛ 05094384663 wanya adesua bi wo mu pesa wo share 05094384663 05094384663 we oman for your from AKOSUA ABOAGYE betimi afrem AKOSUA nshira me sorry sui na Professor Kobla Abuchi eba be so me production team no ohene yire abrewati ababia wo bia ya chia apam dada na Jeremiah Simpson ene bo me chidom your social media platform no so guesting bema na etinachire ede ema ye na Professor Kobla Abuchi eba no de for God and country social political show we ya na the hot bite kase bono so ye de atomo so hot bite we ya pe na Prophet Mango Day at the third service no AKOSUA tie SOMPA 106.5 FM Accra na like your page no Facebook na follow da bia wo follow a de ekoso bia won so beti SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra yadam nyina ase Kweku minim se wayeshe me kraman nane na so ebony show ho a embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condom.